All right, quick one. Happy New Year and comma obibia wherever you are now. Mabe PM ewo nyinampon na kwakuchia me amprechum. Wono ena ye atoko bosomfo. Na oka atoko bosomfo. Atoko bosom ye bosom a wo ba sante mampon, asante yabakose mu a chese odi akotene ye pa. Menim se mrepem ye behye da edi atoko bosom ho enkomo ye. Na nana ewo dwumade bi a afi bia wodie Emma ekunafo a wono mo wo nyinampon na ene sene monim se me ho aka kakra ne nso meteka ato na me nam ba bi adwumadi ekoso bia na eja ye de ani akohwe na me hu se nana afra kunafo na wo pone kakra de ma wono mo se da bi emu oya wo monyi we nam se da bi dwumadi e wo se ye mama se hu befi se me ne nana din komokra na o kira wɔhwɛ sɛ mmerɛ pa mu no adeɛ no kora ɛbɛyɛ kɛseɛ na akyɛn deɛ wɔyɛ no kakra bi de ma wɔ mu yi. Medin di Nana Kwaku Chiame Amprechum. Ya meyɛ asakyirifoɔ ahene wɔ Mampɔn ha. Na mesa yɛ atokon bosomfoɔ. Na me nuanom nyinaa abusua nso me na meyɛ abusua pani. Na ne ɔhɔ ne sɛ da ko bi esi mitirimu asɛ nkunafoɔ wɔ kurom ha ti nka nyɛ bibi kakra ma wɔ mo ti. Me started na nipa bɛyɛ 40 last year. Ti nipa bɛyɛ 40 no ma obi 100 Ghana, 100 Ghana, 100 Ghana. Na afɔne de kɔ awie. The following year, last year there, na in fact no more those. Now we were about 80 something or so, 86. And so say ma obi 100 Ghana, 100 Ghana. Ti afi so esa ye bi aka ho a, and then the afi we dey na swat kakra. Dem say bi afiri mu. Ti na omo ye be 70. Afi na ma busuafo nyina so ate. Ti ye pese afi e beba ne de ye ma na ye kese chense. Ti no so obi pese obeka ho na etimi boa nyina mpon akurafo a am say ye nhira woyɛ saa noma we a ye nhira de ma wo ye nhira de ma wabusua bo nyankopɔn si na kunafo de oni wo mo ho agoro nti no na ne wo ho no nti no ma ye ne sɛ meti nkom nko a de a afi bia sɛ menya boafo me ho ma ho odin betimi bia meye na me de aboa nyina mpon akurafo saa ye kan akurafo yi tem bia ya na ma nko a na eba so mema akurafo but ya no mu soro so mdom wa bebo ma no nti na ba saa etimi bie mu a wo me wa makura ebetimi de ne de akofie ne de akoma no na ono so na nani age nti no moda woroma wo meka me ho na yemuem next year de nim se benya dom no ne ya ne kakraka na party ontimo bibia wo de makunafo yeyie no wo de ba ebeboa no ne time no dura eyidi amawo mo na omo so ho aba wo mo so kakra. Medin de Agnes Mansa ne Bible asiaka sene Bible mu okurani bi ekosoe no na sene osi ya woye no enu nti no onyame hu se akunafo omobo enu nti asofo no ne bia anam a yetimi ye saa ni nyanka ni nwisia no ayi enu nti no pani amprechum ma me dan kwa ayem ade nyina hu ni se wo mo ye saa niema na ede emfaso ni chira ni bibi ede bre wo mo enu nti no wo mo fa saa yi no to wo mo so mfa se be se mfie be miensani eye ma me dan kwa ma no afi bia so a na wo mo afre yen na wo mo se akunafo mo mra ye ba papa yi se no obesi obeti nanimu ya wo mo besre wo be kire yen ne de wo be ye no kra no na so ya wa ma wo hwe kra na awe kikira ya papa no ma me no ma no wo mo de emma yen akunafo no ma yenya awe kikire bi efiri wo mo ho nanso mpo enye se wo mo frɛ ye kwa wo mo hye ye mfunumu ma ye bibi etu ye fo ma akompo so won so wa fa bi mu ama won so ni yira firi mu nti wotimi hu se saa akunafo no mmobo adwofojo afuo nyame ato ne nsa afra mu kani a okọ nam so mbeka ho bie nyame ni me na ye baaye no ehu adwiri ye pa
papa no wɔhyɛ ne ho animonyam nyankopɔn adawroma ɔma ne nsa so nti biribi biara ɔmo ahwere ɛwɔ yɛn ho okunafoɔ ne nyanka ho biara nyame no ɔnhyɛ wɔn anan mu ɔno a ɔno ɔmo di saa adwumadie yi biara awurade mu biara adwuma ɛnyɛ yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ afe biara ɔmo bɛnya bi ama yɛn n'agya yɛso yɛde akyekye yɛn ho werɛ nti yɛda wɔn ase paa nyame nhyira wɔn